Sabi etuanto amiante akrabonka na nsen na opemso no ankasa yehunu afidie so ya obde betu dwa se sabi asantema ya de kroba akopɛ ya sabi open wiase a unya ne baabia edamu fua eye ji ba akopa sabi eye okomfa no teaching hospital ya de chechi ewe empo no se bibia sine mu yadra ya se emfa no koji sabi ohine tikrom na wasi bibia mfa me wo beduru bebi no otwa ho hia ade bia no mfa nipa ho anka wa ebeka wo ba anka wo ba ebeka maame anka obi ebeka nipa bia so gina wo ma nipa bi onipa ba akofo na ewo na nso beduru asase so adasama yi nyina edia na nse me kai se yuni akomfo bi ne nkrofo bi konya accident na accident de ko wie ji na neji ya eni da so yi sabe atete apansamu a ye koya na se bai ye wura so asantema dala kuma so ya wa kire sampa oya opimso woto so bienu sade opimso odi kai ene obi konfa no che ekekere asantema yin ofato no so enti ne sabe ye gina ha se sade wafato no so bia kroje mframegu bia ba ko so ntimi nya kwaye sabe mpanifo se ketiwesi nya dudu wira enti we ye dedi kai ebetia so kwantena de efeso diska na ye na wode wade na se wa mu a obi so mu yan suma santema ne ma santema hu hia ye ya de kroba akopɛ wo na opemso ne kwadwomfo se de obi nya sa bia ko beye bi enti ya konwa onyankopɔ de amayi ye sika dwafiri soro ne ba asase so no asantema yemfa odontra ne ani to yen kai humbom yam so asantema mu se de ye nananum beye bi a ye so duru se bi no mi ne beye bi de ato aso enti men kam fan wale no ene ye gina ha enka ne tito sika no 100 million ye de boa opemso se onfa emwa sabe ji no onfa sisi ayale sabia na nyefe na sabe kwasia ena o se ye de bi onko ne eneme enkan enfa ohunti enti wei mesremi nua no makonfo ne ye ne ewo wiase mamu nyina wan sidi kwa na abenya fa beto ayu anim ne emfa moa mentra ho keto bia nsa empanimfo se bayifo ba na nani nsa ade no onya keto obeba wo no ono so onya kese obeba wo enti wei am ye nya nuru ba bia onyankopɔ ya adom ne kapreba ne ensa beto mu a mo be se hu ye Odo fana so ya da sonko kese no ede yenkwa asanso ache yemi omo akwa ba sonko emfa ma kese media ba bepiem e wo menhia palace o hwe machi ha na o hwe ahase ya utum environment na asesa ye nte honom e na ye nyina ho menkwa na megina ha wote ase na ye ba bepiem obabifo environment no bibia asesa wo enche bia no pem so te break so te kokko so e de betu dwa se Comfort Teaching Hospital se sie no eya ebuagu asanteman so enti wa wo pese wo ye mmoa wo betumi adonate bibia ye de beboa ama Comfort Chasa begina ne nan so no nso betumi aba beboa e ma Comfort Teaching Hospital ma ye renovation kese na eno nso etumi agina ne nan so fi se ye hwe asanteman mu a Comfort Teaching Hospital ye hospital bi a eboa na ye komu krampo no out of 16 regions and 12 regions and a Comfort Teaching Hospital mun depend on nti se ebu a na kyese Ghana ye fa ye ntoma pa no efra akosisen na se etete ntoma na nkasa tete apansam na nso se opemso se wote hono ma onhye han emma eye teaching hospital yi entumi ense wa bra ye nso no ye depend on it nti no no so oboa na se wo so ye Ghana ni mapa na wo so wo hye ye wo wiase afa na nyina na obetumi aye ye mmoa am ye tumi a renovate eye Comfort a anka no so nani beje na watumi ama santeman asanso afa ne ntomafa efra eno nti e na kese media ba bepie mo hana na kese e de ono so ne de aba se ono so e baba be ye emwa ema Comfort asanso ejana na so bio nti ebekọ nya kwohwe video no ye ba ye de akato aso e de ama me amitena ha me de Fuseni Isa Opemso Radio me na me programs manager and a Hugh Comfort so menhia ha me na me coordinator na Hugh Comfort ohene ani so ade hu no kese ba ko a ebre kakra bi order na di ne to amansan nim se ye nyina ye nsom na ye mmoa na Comfort a atete apansam de ensansiesie na mfa na ntomapa emfra ne sa ahunti yenya atichirufo bebrewure fie ha omonso aba be ye ntoboa ne bi de ka donation se de be ya ebetimi asiesie Comfort
sɛdeɛ yɛrehwehwɛ no na anɔpa na yɛnya ne nteɛ sɛ opening kɛseɛ baako so ɔno so Nyankopɔn adom ne nsa ato biribi so a ɔno nso pɛ sɛ yɛwura Hill Comfanoche project no ɔno nso ɔbaa na ɔde biribi kakra yɛdɛn ɛba bɛto futuo no mu ɛma yɛna yɛde asiesie Comfanoche no nti mpanimfoɔ no yɛbɛsrɛ na yɛbisa ɛkwan so na yɛhu ne ɔmo nso de baeɛ ɛwɔ ɔfɛw so nti de yɛbɛma makɔ aba ɛgye so binia sɛdeɛ wɔkaeɛ na sɛ ɛberɛ kakra ni ɛna asantemawura sɛdeɛ Comfanoche da n'akoma so na mpo Ghana nyinaa da n'akoma so na ɛduru baabi a sɛdeɛ Comfanoche nya ne tua ɛnoma nhyɛ da nkɔ yie na ɔpemsoɔ ɛka sɛ daabi sɛdeɛ no masi kɔ no ɛwɔ so ɔhwɛ na Comfanoche safa ntoma pa adifra ɛno nti no asanteman Ghana man obiara mmoa sɛ bɛyɛ a saa ahoɔden no ɛbɛtumi agya nna so na Comfanoche sɛdeɛ ɛhwɛ no no ɛsɛ atumi aka no saa na ɛberɛ kakra nie akyɛ sɛ kɔfɔdoro na nso ɛde ntoboa atumi aba na ɛyɛ ɛnura ɛna ne so mepanyin ɛyɛ nana kɛse kanokɔnfoɔ wɔne hyia no wɔ sɛ baabi adu no ɛwɔ sɛ ɔnso ɛde ɔnso deɛ ɛde bɛboa sɛ bɛyɛ a timpa no so bɛtumi aba mu ti yɛ sɛ wɔde saa ba ɛyɛ asɛmpa sanso asɛm dɛ to bɔde adom a ɛne bɛbɔ mɔden nya bɔ ananya bɛpie ɛyɛ manhyia na deɛ kuta no nso no ɛhwɛ na yɛde aboa eti pɛdefoɔ mu ya no pa sɛ wɔde ka aka no sɛ deɛ nya bɛboa ma Comfanoche timi gya na so ɛno kyɛma yɛwɔ ha kakra yɛn so de bae no na wɔ sɛ de brɛ pɛdefoɔ na ɛnso timi kɔ dwumadie no mu na afei Comfanoche ɛfa no tuma pa ɛtimi de fra tu ha no pa ya na ɛsɛ ɛdzitia ɛnante sɛ Damasipi ne ahokeka mo so mo ayɛdɛ mo akeka mo ho ɛne ntowa a mo so mo de ba nti we de yɛbɛbisa sɛ ɛne ɛnɔma na mo de ba no ɛwɔ hen sɛ de obi kan na sika no wɔ hen ɔbɛyi sɛ de wɔka deɛ ɛgyina ha na sɛ yɛabɔ yɛn ho ankasa yɛabɔ yɛn ho paa na ne nyinaa mu no na yɛdi nkɔmmɔ wie a sɛ ɛwɔ sɛ yɛda na di ɔbɛdwa mu a ɛbɛda di ɔbɛdwa mu sɛ nso baabi wɔ hɔ sɛ yɛkɔ na agya yɛde ba ɛno nso yɛbɛtumi ayɛ ne saa bamgye di sɛ gyina ha yi deɛ yɛbɛto ndi ɔbɛdwa mu na sɛdeɛ yɛn nyinaa yɛatwa ahyia ha no obiara nso ahu sɛ sɛdeɛ ka mpa yɛde ɔseɛ ayɔyɔ obi a ɔba a ɔbɛyɛ ne donation biara no sɛ yɛmanhyia ha nom a ahɛyɛ na yɛgye no nipa no de biribiara kyerɛ amansan mekae ɔna ofura abukyire baeɛ no ɔmo de aborɔfo sika yi ɛyɛ dollars pounds ne euros yɛma ɔmo nyinaa yi ɛwɔ ha na nsɛnkyerɛfoɔ a ɔmo baeɛ no ɔmo nso mfidie no atwa na ɛkɔto wiase a na obiara nso ahunu sɛ sɛbi nipa asɛm asi wɔde sei ɛna baeɛ anaasɛ wei so de sei ɛna baeɛ sɛdeɛ yɛwura kaeɛ no wɔse deɛ wobɛnya biara fabra ne bɛboa wanka sɛ kɔtwɛn na yɛ de ne pesika kɛseɛ wotie de no wɔn making speech no kɔ sɛ 100 cedis kora na wobɛnya a wode fabra mɛde ayɛ dɛn ato hɔ no mo ɛfiri sɛ wohwɛ ayi a pull-ups yi so a yɛnhwɛ sɛdeɛ mprempren Comfanoche ɛteɛ wei ɛna yɛn nyinaa yɛ dɛn yɛfa mu na yɛwura ɔnhwɛ sɛ Comfanoche ɛnyɛ sɛ because Comfanoche hospital the only hospital a several 12 regions out of 16 regions in Ghana na sɛ tibia sɛ ne ɛwɔ mu deɛ a sɛdeɛ ɛsɛ yɛtutu mmirika na yɛboa deɛ nyinaa yɛsiesie ɛma Comfanoche ɛyɛ sɛdeɛ ɛwɔ ha no mu na wohwɛ baabi a yɛwura mfoni ɛwɔ a yɛwɔ banks ɛne short code a obi a wɔntumi ma ha biara no ɔfa numbers na ɔno a bɛtumi atena ne dɛm no na wasɛnde sika no na akɔ akɔtɔ mu obi a ɔsɛnde biara ne tɔɔ mu a project management no ɛbɛ acknowledge sɛ receipt so a ɔmbɛfrɛ wo na baabi a wɔ biara no yɛde receipt abrɛ wo nti nnɛ yɛhwɛ nanatanafonfoɔ dodohyia ɔyɛ yi a ɛyɛ chairman Mr. Samuel Adu Boakye
ɔno nso dwumadie kɛseɛ bi wɔ kɔmfanote a ɛnam ne saa ho nti no ɔntumi mma nti yɛgye wei sei no a ɔno abɛba abɛgye nti na biribiara kɔ ɛyɛ mfoni no mu no nsɛntwerɛfoɔ a ɛwɔ ama no ho na ne nsa ka wie a wɔaissue receipt ama nnipa a ɔno nso so baeɛ a ɔba bɛ donate yɛ nti yɛbɛfa akɔnya wei so ne asrɛ wiase afa na nyinaa sɛ baabi a obiara wɔ biara no mpo sɛ ha na wontumi mma a numbers no ɛne wɔ ha na ɛgu aseɛ no wofa number no na wosɛnde a ɛbɛba abɛtom yɛhia sɛ woyɛ a wode wo din ne saa information nyinaa bɛyɛ dɛn ɛbɛka ho ɔmo nsa ɛbɛka no kama ama yɛsoso yɛ acknowledge wei deɛ yɛbɛsrɛ sɛ deɛ mode baeɛ no wei na nsɛntwerɛfoɔ afidie no ɛne biribia no mabɔ amount no wobɛto din ɛne yɛbɛsitiɛ deɛ di kae yɛne ahyia nyinaa yɛmfa aseda ma ɔtwadi ampɔ ketrobos nyame ɔto nsuo bɔ awia ɔna sɛbe yɛahoɔden ne yɛbibia kuta wɔ yɛ nananom abosom ne yɛnsa mamfoɔ so ne kɔ yɛ mmoa sɛbeɛ mu sɛbeɛ nyaado ɔdoma nkoma wɔbɔ adeɛ no ɔbɔ biribiaa wɔ n'akwan so adeɛ kye yɛyi ewie mu ayɛ han ɛbɛyɛ kakra na awia no hyɛ aseɛ ɛpie na awia pie ɛduru baabi a na awia no ayɛ den na awia no duro na hoɔden kɔduru baabi a na n'abasa no mu ahwehwɛ ne kɔ fam na enwuna dwo a na adesan aba adesan mmaeɛ a nsoroma so mu wiem wohunu nsoroma wɔ wiem ma no nyɛ yie ɛyɛ ɔdoma nkoma abɔdeɛ ne ne nhyehyɛeɛ ne n'apam deɛ nyankopɔn tiri mɔpɔ deɛ obiara anim ɔna ɔte deɛ ɔyɛ aseɛ sɛdeɛ onipa tie bia onyankopɔn wɔ deɛ nti a woba asase so na wodwumadi a woba bɛdie me a megyina ha yɛfrɛ me Nana Kɛse na ɛdin a ɛda hɔ ayɛ Nana ɔyɛ adeɛ kɛse ɔbrɛmpɔn asuo kronkron ta no kɔmfoɔ a ɛgyina hɔ ma asantema a yɛde som santehene na Nana Kɛse TV ɛwɔ YouTube ɛyɛ media Kɛse media ɛso so ɛbɔ ne ti dɔm na yɛde gyina hɔ so de ma ɔpemsoɔ ne asanteman nyinaa ne wiase no nyinaa sɛbe ɛtwi anto a ne ante akorabɔ nka na nsɛn na ɔpemsoɔ no ankasa yɛhu no afidie so yɛ a ɔde bɛto dwa sɛ sɛbe asanteman yɛade korɔ baako pɛ yɛ a sɛbe wopɛ ne wiase a wonya no baabiaa ɛdamu fo a ɛyɛ yɛgyi baako pa a sɛbe ɛyɛ ɔkɔmfanɔkye teaching hospital yɛde kyekye yɛwerɛ mpo no sɛ biribiaa si no mu yɛ dena yɛsɛ yɛmfa no nkɔgyi sɛbe ɔhene ti kurom na wɔse biribiaa mfa me ho bɛduru baabi no wɔtwa ho hyia adeɛ bia no wɔmfa nipa ho anka wo a ɛbɛka wo ba anka wo ba a ɛbɛka maame anka maame a ɛbɛka busuani bi anka obi ɛbɛka nipa bi aso gyina wo ma nipa bi onipa baakofoɔ na ɛwɔ nanso obɛduru asase so adasama yi nyinaa yɛ dea na nsɛ mekae sɛ yɛnua kɔmfoɔ bi ne nkurɔfoɔ bi kɔnya accident na accident deɛ kɔwie gyi na ne gyi yɛ a yɛni da so yi sɛbe atete apansa mu a yɛkɔ yɛ anaase yɛ bae yɛwura so asanteman da n'akoma so yɛ a wakyerɛ sɛ ampa ɔyɛ ɔpemso a wɔtɔ so bienu sɛdeɛ ɔpemso a odi kae ɛne obi kɔmfa nɔkye ɛkyɛkyerɛ asanteman no ɔfa ato ne ho so nti nnɛ sɛbe yɛgyina ha sɛ sɛdeɛ wɔfa ato ne ho so deɛ akorɔ gye mframa egu dua baako so ntumi nyɛ kwaeɛ sɛbe mpanimfoɔ sɛ kɛtɛ wɛsi nyɛ dodo wirewira na Nana ɔyɛ adeɛ kɛse yɛ a mo kuma se tafo pankɔ no ɔbrɛmpɔn ta no kɔmfoɔ a yɛde gyina hɔ ma asanteman me ne Kɛse media to dwa yɛgu so nkurɔfoɔ pɛ sɛ ɔmo boa na nane nansa pɛ na yɛde to dwa amanfoɔ ntumi mu a nnipa bɛɛ mmiɛnsa pɛ nanso ɛkyerɛ na ɛdwo nti wɔyɛ deɛ di kae ɛbɛtia so ɛna ɔhwɛ ayi sɛbi o kafrakyɛ yɛahemfie ha ɛfɛ yie fɛnso wɔ ɔpemsoɔ koraa to no woduru hɔ a na nneɛma akɔ yie kwankyɛn deɛ fɛ so di sika na ɛyɛ na wode w'adeɛ no sɛ woamu a obi so mu yɛnsoma santema nneɛma santema ho hia yɛ yɛade korɔ baako pɛ wo na ɔpemsoɔ ne kwadwomfoɔ sɛdeɛ obi nya saa bi anka ɔbɛyɛ bi
enti ya konwa onyankopɔ de ama ye sika dwafiri soro ne ba asase so no asantema yemfa odontra ne ani to yen kai hummom yem so asantema mu sɛ de ye nananom be ye bia ye so duru sɛ bi no mie ne be ye bi de ato aso enti men kam fa nwale no ene ye me gina ha enka ne tito sika no 100 million ye de boa opem so sɛ onfa emua sɛbe gi no onfa siesie ayale sabia na nyefe na sɛbe kwasia ena ɔse ye de bi onko ne de me enkan emfa ohunti okwa na akonfo egura ya ye botwene o ema bi kutade bia wo su ne sei ye fa no entrowa no se ento wo ada ne din no obi to beka so o siesie ana ye de yi ento wo ada wa ye ebedru bebi na wotwa ho hia enti wei mesra me nuanom akonfo ne ye ne wo wiase ma mu nyina wan sidi kura na abenya fa beto ayu anim ne mfa moa mentra ho keto bia nsa mpanimfo se bayifo ba na nani nsa ade no onya keto obema wo no ono so onya kese obema wo enti wei am ye nya nuru ba bia onyankopɔ ya adom ne kapreba ne nsa betumu a mo be se hu ye enti nana kase tv ne kase media obi a wo hwe ye bia mesre kaka bia benya bia fa boa memfa wansi ne kwa mfa nya hwe se mo kai a lockdown ne ba ye no me se ska be 4 billion because club 11 me sa to me cars me tundra ene me 4x4 psychic enyina ka ho we america enshire tv eja wusu oya dance for ke jamna oyerepa om nyina wo ho ensantwofo atwa asia nyina om nyina ka ho ye di nsuo ne niam de nam enuane na jesi ama ho ade ne wo fom kakra na enso so sebe achia ne mui ene wiase na yedin nti keto bia nso a me nua konfo bia ka preba na abenya empo no wutimi nya hwe kura kai se eye Konfanochi teaching hospital Konfanochi din na daso enti afanya asem na ho ne meboa na nya fe na nyuham na asanteman yentimi siesie na o man no fa to pamfra efi se ye kɔ ne mu a ye mpanimfo a betena konwa so efi politicians asanteman omo moa ye asem we mesrem mfa bro nya hwe krakas wa ye mesrem ye mpanimfo no mo asanteman me firi ko oboliga me kom ye 33 years ni me free ko boliga minim de boliga te and o free kuma se ko boliga wo bedu boliga no street light ko be sia wo kwai no mu se wo dukurum e free kuma se so be run about e de ko tafo 4 months no one street light and politicians asantema ya de aye sebia mu sebia nya adoa efunumu wo de efunumu ko wiram e ko ya adwuma e so ne mba fie na aton ne ma no a ne de akosiesie ponko ne ete so asam na meka no politician bia ba oba wo ye komensia ye kwaje otumfo nhira o ya ho odi gira asanteman enso asanteman ade bia no wa eye nika ye gi ba ko a ye de chechi ya wira ne de opem so otomankuma onhira no o ma no kwatenten o ma na hoden o ma ne nyinkyire o ma ne tumiden ahode esefata nyansa esombo misra nyankopɔ se o ma ne nya be semfie ahanu ane akire na otimi mu asanteman na santima me sere se opem so na dawroma adesere ne desie ono na de komfo ni mi o menim se oni mi pa me kasa so menim se na dawroma otie mi na ko a won fa na nsi fom na santima yi wonyana de nsi ho no siesie na de na ye se bia ye ne pese ye boa no kakra ebetimi bia no ye mfa moa na se bia mu se bia nya adoa so obi beboa mo ane a ente so wane ho ene so obi mu a usubu ho ukuta wadi anesa wa nsuma wa nkrokro no obi me kro ma ne ye eti asantema yemfa sebe odo ene kroye yemfa nkamom ne yemfa moa na ji emfa no to pamfra medamase ono so ahoden ene ne moa kakra ode aba no yebeje na yede ama ma Monica lecture ohene secretary yami adom na chairman ewie ntumagi na obeba na waba beji skano cheta ema mo hwe so de rapper abomu wati ase dodo no enehia nti wia ene ne betina se na yapo esiri kama
million back on a million two. Yes, and nine, this year, the song, Mochi, and Kno, Back could be 10 million, 100 million. what's 1,000 Ghana cities? Mamma Fano. Yeah, you can resume that was Where the anya boni bia said the wouldn't know the man a come akuma ne say if you are see ade ehia o wi ase kese ni papom din mpanimfo se yeni ahode a yempem kyele na awa ahode so a na atibie bibie na ayale sabia de ayade asumbu yi na ye Ghana ha wi asemanya na nse kwa no mbesi 37 na se fo nkran a de enima na ye kokuma se gi na gi se bubu atu agu a na se ewura asom se oye ade aboa ade nti na o se eteda se bi aboa no ntakra na ma no ho ye fe na aboa no ntakra so na mi hu aboa kro na aboa no ntakra so na ma no ye kese na se ye ntima nyina ne ya nsomo amo ye wura de se gibudi a konfo ni tikrom se nkombo ni se krobo ba wotimbi ankawa ebeka maame anka maame a ebeka nwia bi ebeka busuani bi nempo eka odasani bi a eye Ghana man ni ahwera de to se nyina ye kabom de timi boa na timi ye fe na gi yetimi siesie ayal sabia no ne oman ni nyina yetimi nya ho mfa so ofisa pomidre de wo hwe yade ma ni pati akwa waye yankopon so adwuma ena de to so bi gi edi na da so no eye Okomfanoche teaching hospital na so Okomfanoche na opem so edi kai be ye bi de na se na edi agu a adenti na oya de kese meso mememboa opem so enso na sene no nso dwumadi opese wodie ayale sabi ntimi mfa nto opem fra na yemfa ntwe apomudene ne nya ahode ntimi emboa Ghana man ma so wie ma migire mibutaye no migire tuo ne bibia no ti yamwa na nyefe na ayale sabia o yale a untimi nya hwe o yale a untimi nya adwuma o yale a o ye bibia nya yie sabia mu o ba opem so okra mpo ebe shaya o sina na mishaye de yade na yade abo ne se wantimi anhwe ho yade ne se wu a ya hwera de enti resre sabe botaye ne se ayale sabia yade ya kese eno adasani bia wana sitem na brabom oyere na beko awoye ebi mpo a enema nkoyie doctor bi a wo hwa anye yesemfa nkoji na ji ya diegu a sabe ye kwaya na se ye bai enti minu no makomfo asofo malamfo empo obi bia na waso tampo na oton one seed mpo de ba sabe omo ntwo no ngo from da ye beje yemfamwa na we a abai entoso sabe minim se dan na man de omunim de bitimi ye ene ne nema ma ye nwense kakra na so die onyankopon na nanom tobusu pogusu a kapre ba men sa beka no na sa dia beka akiri kopem se gi no be fa no to ba pefra yetima ko ba yanim uti kromu a sabe obi amoa wa oso bu aho obi mu abu ho ewiaso obu ye de manu age enti ukuta wa de ade ni no obi so medi ni papa bi na kai wa se obi amu anu gum ho twene no ma mi ametima sa enti besre oman no age agu e wa santemem ti asanteman ye nyina ye nka ehumom ni ensiesie na mfa sombie emfa mma asanteman na sebe ewiase nkwaye da etano sebinom na tano so sebinom de ese tano sebinom tano gina ho ma panyin enti se panyin ye nkwaye na se ye da so banum bia ma so watenka wa blabum enti mesre Ghana man nyina obi a wa hoboa watu wache se takumpo ene mpo betimi a fadeboa na Okomfanoche ayare sabia no yemfa nsiesie na ye nyina yenya asomdwe ma ye ho enti nana pato sika no esen sika ni 100 million en kan it sika no en million wa en 10,000 Ghana cedi en na yes ye de beboa na onyankopon ya dom so a ye keka ye nsase se odom ko tobosupa egusu a sebe enkwani ahode de onyankopon sem en na return nyina so onyankopon sem de nyame beka na ye no kwe so onyankopon bie esoro ede ma oya di kese amini mu gina ha ya oh enye we kra ebesa betoso pia said de be ya ye nyina ye benya asumdue efise se meme na nyale amini obi be yare me damasi na me bisa se ya akofo amotse ana jeans we all pane before you find akofo mo se
fa confirm no say nye yade bia na yesunsumu ade nye yade bia na yesunsumu ade obi se bayifo bi na ato yade aba na nye bibia na eba yie yade bi yo ya e wo ho a e wapom den wakonu mu nsuo bi amwa obetuma ma yade sabi wapom den obi ani ni moja obi moja anu omre ebi di anu odin moja no kwesi bi di ho ebi ho ahwan se w se z gina wo mu yenim enti se wo de ani z na se bi okodi aduani bi na ne z na anko yi a wapom din no ho betechima enti ya sade se konfo utumi bua efiri se ye yade bia na yesunsum sem obi betuma ba obeya bisa be hwe no na yesunsum ade enti sunsum ade no wati aduro na aduro na wati aduro mpempenso awo se doctor timi bamu doctor na wo so de ko eso ye djuma no ye se yade enti yade bi ho a na ni yade bia na sabi mu sabi nyaado wodi aduro kan ebetuma fa just doctor timi bam yade bi ho a just kwa na x-ray doctor ko twa sabi photo ne hunu se yade no ye funu mu bia na nso bi abobapo na wan fa nko doctor mi yankotwa edi afidi akohwa a we nyina bede wo hunu na se doctor etusu ni ho a ya pom de bede akoyi enti obia no wa emfa no ho enti nya bibia ena ye bosomsem nya bibia na yesunsumsem obi wana obi yare a opena bu nti o yade ne bayifo to yade ama bayifo to yade ma obia yade bi ho a sebe yade ankasa na aba wakonu mu nsuo bi ensuo no moja mfa obe yare wọ́n aduane bi n'enyi na ebi nyina ayɛ poison nuo enu ohwɛ nkane no a na nanom duane ma na kyerɛ bibia adala kwam kontomle wote ade sigya so kama na kontomle nyina no benkan ye de adrodua na bare na wonyare so wate ase eti woni de emfa ko abosomsam ho sam kura eni nam bia hospital de eye nipa abra bomu 50% eni na every paye it is 7 million ma konfo te kumpo na benya wo de 10 cedi kura wo de ba ye be de aboa ni ye moa na ye ni aye de no Odofo ye said no we say onsa wani tua ye digya ne mu say onsa simu ayentumi endinja ye call ye ne wan so ode waso atibi wani so ehu ade de nana kese e de to platform yi so say wa wo pese obu abia no betumi so e de emoa aba na se mo de ba de awo say ye no obeyo on timu wan sidia na se teku na sempo bi se odi na emum ode ba beboa ama Comfort North Teaching Hospital ne so no etumi efa ne ntoma pa efra sika nana kese e de eba ya ono so e de beboa ye no ye yakohwe video no wan so utibi eno na kese media yetumi e de ababeboa opem so se ono so onje kakra wa ebetumi enya keka ye nsase kakra wa ebetumi enya no nto no so enje na onfa emu Comfort North Teaching Hospital na eno so entumi endina yie endina brand tesenya na etina na eya eduregu asantemai so ye hwemu so a asantemai eye ade a esumbu yie pa edema ye fise eji amanfo eye ya ayaresabia se wohwemu a wo yare ho na wobeko se yare mu aye den pa ye se koji ntieno na ebo asantemai ebo Ghana mai fise ye hwemu a ebo regions bebre out of 16 no emu eye 12 na ebo ntino wei na ye de ebremo ene medin ene nana ya adepa on saka video na subscribe to channel no like wa share no waja comment or comment section ho no ye nwie ye nti se won so wo bibia pesa won so de boa betumi e de aba makra